ewo Galamsey ensense mu no ano abeye Brim North abremu ene Akyem Noyem potemu asem na ye kan Galamsey dwumade no asai wo mu sododo no a na enam so mahemfo wo honom e dia de satum se Galamsey na ye omanfo ntwaso na ban so emwa Brim North mensini mu eka mensini a efomagudie tu ekoso ho pa we poye mantamu na sesei enipa bebre fa kwambone sutu efomagudie a eha omanfo Adom kase ama ne boni akwasi dwamana ene nana Akyem nketia menta ohino wa Akyem Noyem ene nana da akwa Japan ohino wa Akyem mama so etwetwe nkomo ene wodi tu dwase se ensuo eye nkwade a na wo se yenyansu panom ene otu ani hwe obenkum ne unifa engrofo adwuma ya sa bibia eye Galamsey enti be he se ye benyansu pa ama yadehye na enkofa ya le foforo emedan wom enti ebe he se ombenya ensuanom enu achi Akyem kotoku jasehene obrempo akwasi amo chirchie ya sese wosan abremhene edito ahemfo wasi wo mufufuru yi enim se wonhwema mpuntu emra na adwuma a wonfo de ama wo mu no onye ne pepepe na onu ma ho brase oma mani na ho oma dwumadi edi ahyemsa enkoso munti krono enkoso emu mrantie eniye na omo ba na omo nya akatachie na emoa na omo nya bi emfa mrewa wa witifie na ohama ko na koso oba fori a mema na okromo na enyinya chema na mede wo ekobuno mantemu Galamsey ho sensem no ano nti ya betodwa ene se banda mansini mu ekoso na nam so amabuno mantem so afode wo soi wo ko ewo wo ma wo ye Galamsey wo banda mansini mu senya de obesoso so na yaman boni Christian kumi de etwaso kwan boni amanfo fa so tu fom agudie ewo enkuro bi te se banda wanchi anytime ama manfo a woti krom honom empanyinfo enananom hwanfo nyina eto anu agumu a wo ka bie wonom adwuma a wo ye ewo honom no asai emfuo kwaye eni ensuo ne titiru pa anytime so tene no Joseph Adade akwabo a eyabuno mantamu so afo yenua mo bi mo tonka shufa e de Galamsey fo se yemfa anye Galamsey eya arahosem nti nananom monima mo wo ha die mesre mo na mo de mo nan asifam na yatu Galamsey ase ewo banda district ha Peter Dongi banda mensini krache ono so ahyebo se obedu obetumi bira se de beya obetu Galamsey ase free sampotamu honomo yo man panyi aho obi mu a wadom letimi no me so me ni yembo ye boa ya reset Ghana bana eka Ghana etiri ye reset bana ama bana afa ne tuma pa afra mebunu bi ene amane boni etwetwe nkomo ye hawa wonom enemu no de tu nani na ne minister kai na ye no prepa Galamsey no esenya ma se de oka se Galamsey na esensuo ehun behia se nananom a wo bana district ha nyina no o meboa minister no ama Galamsey no ya to ase kra ama bana afa ne tuma pa afra